Stephen Amoah Kronom ɛna ofiri baeɛ. Hwan na ɔbɔ ne kwaadu maa Juliana Kronom sɛmɛntim court. Ɛnora asɛm yi abrampa sɛ ɛnora yɛtenaa so na ɛm sɛ wodi akyire ɛdeɛ ne kɔsii sane aba bɔɔl no hɔ yɛsɛ ɔno nso ɔkyɛngye mmaa sɛ ntoma no ei na ɛno deɛ wɔn anim so na obiara ne wɔbɛsosɔ saa so berɛ a wagyina wo tiri nwi no a yɛsɛ wo kyɛngye kyɛngye mmaa no. Wo maame koraa na wo ne ne te na woyɛ saa a, sɛ yɛ disrespect. Ei, waso mma adie bebree saa da, kɔ ha wo dan ɛ. Agyegye ada mu sɛ nkeka su dada. Ɛɛ na so waso mma adie, e change mma change mma adeɛ a. Bɛrima wo mmɔwerɛ kakraka sɛ sɛ deɛ sɛn wa ɛm, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ne wodi mmaa saa deɛ kɔ ha wo dan. Na sɛ deɛ so wo maame koraa na wo ne ne te na woyɛ saa sɛ ne ɛnyɛ fɛ. Wo mu no, yɛka nokorɛ bi kyerɛ wo. Na Abraham paa kɔ adie no kɔsii. Malady, eh, yɛkɔɔ hɔ anɔpa yi. Nyame anu ne. Yɛse maame no nso ɔno nso dwi a ɔdwi ne ho hɔ. Malady, yɛpieeɛ a maame no hunu sɛ. Owura yi di mo akyi. Ɛdi yɛn akyi ne maame yi hɔ a na wasian ne fie no ho. Ɛɛkɔ yi wɔkɔ wuram. Wakɔ wura fie foforɔ mu. Na yɛrekɔ no, sɛ nnora no wɔbɛyɛ no wɔn describe no kyerɛɛ me kakra. Enti maame no faa container bi anim ara na mese, nyɛ maame yi na ɛkɔ yi? Ɛna aberante yi so ɔno a, hwan na medi n'akyi nti me nso nkɔwura fie hɔ. Mekɔe a nso maame mebaa wo hɔ. Ɛna sɛ sɛ na ɔkɔbɔ aberewa bi amane, wahunu sɛ maame yi ne ne ba di akyi deɛ. Ɔkɔyi adansefoɔ. Ɔkɔpɛ nnipa ama wɔn abɛtena asɛm no mu. Enti my lady, yɛkɔtenaa ase, wamma maame yi ne ne ba akonya. Ei! Mm. Ɛyɛ nokorɛ no, deɛ ɛwɔ mu no na ɛwɔ sɛ mede to w'anim. Ei! Amma maame ne ne ba akonya. Nti maame no ɔbaeɛ no koraa, na ɛha no. Maame no ara sɔre kɔwuraa dan mu kɔfaa akonya brɛɛ me. Ɛna maame yi nso se ɔno wakɔ sogya pɛn nti no. Ah, nti wadi sogya pɛn? Ɔbɛgyina no wadi ne sogya na. Ɛneɛ militia. Militia. Nti my lady, yɛbobɔɔ no ara na maame yi, mebisa no sɛ, ɛyɛ deɛn nti ana ɔbɛto pono mu sɛ ɔmma krakye yi nkɔ dan mu sɛ wɔba abɛda anaa wɔbɛfa adeɛ mpo? Na sɛbi wo hae dan koraa mpo na sɛ fie wura se ɛnɛ menti maa ntra fie hɔ koraa no ae yɛkɔ ano no eti my lady sɛ wo hae dan koraa no a nhyehyɛeɛ wɔ ho ansa na sɛ nipa no wotu na watu na wei nso deɛ ɛyɛ ne papa fie enti yɛbɛfrɛ papa no sɛ papa no ka sɛ ɔmpene mma ne ba no ntra fie ɔnyɛ ne ba a moama no mmerɛ na ɔde ayi ne nneɛma afiri fie hɔ baa sɛ ne papa no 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 ɔda so dɛte dɛn na ne nneɛma wɔ mu deɛ Ɛnnɛ yi a me ne wo rekasa yi, sɛ woka sɛ womma no mma fie hɔ a, mede krataa bɛbrɛ wo, na baabi a mmara no bɛka asɛm yi akɔsi no, na yɛaka no. Ɔse, Me wura, meda ase. Na ɔbɔɔ krakye yi kwaadu bebree. Ɔse deɛ ebi ne sɛn? Ɛhɛn. Krakye yi kwaadu bi ne sɛ, aberanteɛ yi, wɔyɛ fie hɔ adwuma a. Ɔnyɛ bi. Ɔnyɛ bi. Ɛhɔ fu a. Ɔnnɔ. Ɔnnɔ bi. Yoo. Deɛ ɔreka na meka. Yoo. Ɔwie no ɔwɔ ano yi a na wayi. Ɛtɔ so biem, ɛɛ, ɔtumi dwo nsuo gu paint rɔba mu. Bɛnkatakyie no. Ae saa na maame ka. Ebi wɔ hɔ nso a ɛyɛ vortic bottle. Ne sisi dɛm. Kyerɛ sɛ wɔde display. Aseɛ kyerɛ sɛn? Sɛ wɔadwo nsɔ na esisi hɔ saa na maame yi ka. Ɛna deɛ eku maame yi koraa ne sɛ krakye yi sɛdeɛ wɔsi dandan mmaa no ano ɔden. Da biara ɔde foforɔ baa foforɔ. Wɔsi new faces. Ei. Ɛna ɛlande nyɛ sɛ bi a wakɔsɛm aba nti no deɛ yɛbɛka nokorɛ na ɛwɔ mu no akyerɛ wo. Nokorɛ. Ɔsi sɛ ɔsi daadaa mmaa no, Nyame anim ni. Ano ɔdene. Ɔka sɛ n'ani gye ho a na ɔboa. Na ɛnam so koraa ma ɛberɛ bi aberanteɛ yi amma fie. Ɛmaa ne girl bi bɛdaa hɔ ne sɛ ne nua bi bɛdaa hɔ. Wɔn firi hɔ akɔ na saa nneɛma no yeraeɛ no. Nneɛma yera no baeɛ. Ɛna nneɛma yera no baeɛ. Na ne nyinaa mu no polisifoɔ repɛ mmaa no a ɛbɛfaa saa nneɛma nti maame no de CID number no maa me. Ɛna me frɛɛ no sɛ me ne krakye yi reba. Na nyɛ na boy no kaa sɛ wɔn a wɔbɛwia yɛkyee wɔn no. My lady, mekyerɛ mu, me ne CID no kasae. Ɛna CID no se deɛ nti a wɔn hia boy yi no, wɔn na nim mmaa no, nti wɔn na nim baabi a wɔn te. Enti wɔmfa wɔn mmra, na wɔn agye sika no koraa bi, na wɔn nhu nipa dodoɔ a na ɛwɔ fie hɔ nom, na ayɛ sɛ wɔn bɛgye afiri Na wɔn kyerɛ a. sɛ nkwadaa no rebɛwia nneɛma no, ɔno na ne nnamfofoɔ ne wɔn. Ɛɛ, obi foforɔ na ɛbɛfae, but saa da no, Kwasiada no, Saa aberanteɛ yi ankɔ fie na ne girl no na da fie ɛwɔ fie nti maame no rekɔ asɔre nyinaa Ɔno no. ne girl da fie a ɔno bra yi koraa nkɔ da fie. Wankɔ fie. Ɛna ne girl abɛda fie. Ɔda dan mu ɛbɔ fine papapapapa. Bla sesa w'abrabɔ wai sesa w'abrabɔ na nsɛm hunu na Nti wodi. maame di nsɛm no bi no no. Eti maame ne ba boy no deɛ ɔno ɔwɔ dan wɔ fie hɔ. Maame di maame ne ba boy no wɔ dan. Ne dan no yɛ mmiɛnsa na wɔn abu abom. Eii. Eti dan no mu so papapapa. Wohwɛ sɛdeɛ. Boy no ɔwɔ Dubai no. Ɔwɔ Dubai no, veranda no a ɛwɔ anim ne curtains a ɛgu anim no a na ɛsɛ dan no mu so. Biribiara bi hyɛ mu. Biribiara bi hyɛ Ɛna watu kwan na krado da mu. Krado da mu dendendenden obiara nte mu. Sɛ wokɔ a wose maame no sɛ fie no yɛ ne ba no dea. Ae maame no kyerɛ mu a, ɔse fie no a yɛreka no yɛ ne ba no. Ne ba no ɔkɔ Dubai no dea. Ɔkɔ Dubai no dea. Na adɛn wo papa no ɔne maame no woo sɛn? Dubai bɔ gɛyɛɛ. Na my lady hwɛ ogyae wobɛka deɛ nya aboterɛ ne gya wo baɛ koraa nkyɛ ɔbaɛ ɛberɛ kɔ nti anka nnɛ wobɛte paa my lady hwɛ yɛnka nokorɛ bi nkyerɛ akrakye o sɛbe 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 wontimi ne wo papa mɛyɛ pɛ. Dabi ɛwɔ mu sɛ atopa bu abu kyɛ wo papa wosi a wabu atopa wo wo papa abu atopa wo asɛ fa maa baako koraa sa ne nnɛte wo sene wo papa Na wo change mmaa 27 years wo change wo challenge wo papa wo challenge no koraa nso wo nsan nwo bi koraa ntom na sɛ wo di ne di hunu krate sisa suban sisa suban tantan no sɛ bi ma lady no kwasɛm ɛna atena ha kan no yɛnka no korɛ nkyɛn no sɛ ɔno ara ne maame koraa maame wo tea me maa nso ɔnkɔ sɛ yɛ wo ana ate fie no ɔyɛ saa nkwase asɛm Obo bɛfu. Wamu ɛyɛ nkwase asɛm koraa na ɔdie no Na wodane dane ma ade akɔ ha wo daeɛ. Enti maame no Sɛ ɛduru baabi na ne bo afu a, my lady, mese mekɔhae maame bi dan. Mekɔɛ, papa no ka kyerɛɛ me, efiewura no na ɔne ne ne yere, wɔn frɛɛ me, wɔn se, Krakye, efie a woba, me ne wo nni asɛm. Wowɔ girl baako a, fa no bɛkyea me. Meka biribiara sɛ, sɛ mehu mmaa mmienu wɔ fie a, mɛtu wo. Ɛno ano no. Papa no kaa no sɛ, Agya, mate. Mede mmienu bɛɛto me. Na wo no, wo papa nni hɔ na wo maame na ne ne te fie. Ɛnnɛ a wode akɔsoɛ, akyiri ade afie a, na wosesɛm sesɛm sesɛm a, eh, maame, wo koraa anka wo bo bɛfu. Enti sɛ hɔ nko ara, ɛno nko ara yɛ charge kɛseɛ a wɔbɛtumi de abɔ woɔ. Obi koraa sɛnde message ma aten hwan hwan. Ɔse onim no. Ɔpɔn ɔse onim no ɔnyɛ good guy koraa. Ɔ ɔ ɔwe mmaa papapapa. Na ɔyɛ yɛbɔ ne kwaadu wɔ Facebook. Kate sɛ sɛ suban na my lady mmra wɔ ɔman yi mu. Maame no deɛ adeɛ a ɔdi ne deɛ Mmra wɔ ɔman yi mu nti maame baabi a wɔ ma Joanna. Abrɛ mpo a pɛ sɛ obusa no sɛ deɛ nti na ɔdwo nso a ne ti esisi dɛm. My lady Ɛno aseɛ mebisa kyerɛ no sɛn? so wei deɛ ɔte yɛ nti nka mo ɔno anyi ano. Ae. Kate Deɛ nti na adwonsɔ a na Yɛso wɔde adwonsɔ agu adwonsɔ gugu bɔtol mu ntoa na mu ne esisi nneɛma mu. hɔ. Wode yɛ dɛn? Woyɛ bonu a na ma lady sɛ Moto wokɔ a. akɔyi nkranteɛ na wohyɛ si hɔ na tae. Ma lady wode kɔ afuom baabi a nkranteɛ didi pii no na de wɔn adu aduro kakra afra mu. Awurade a wɔn abɛwe sɛsi ebi na woyɛ anaa? Kyerɛ mu ani yɛnkɔ. Mpakyɛw, nsɛm na ɔka no ebi yɛ nokorɛ but bi wɔ nom a asɛm aba so nti na ɛma ɔka saa. Dwonsɔ no wode yɛ deɛn? Mummy deɛ nti a ma na me dwonsɔ gu bottle mu esi Wato m'anim no. wato ayi pono mu. Corridor mu ɔpono ɔmaa me safoa no bi nti mummy mayɛ sɛ mɛtumi a dwonsɔ bɛtumi ade me anwummerɛ bɛyɛ 12 ahyɛ me ho ato Dabi dabi anɔpa. deɛ wobɛwu koraa. To nso na Nti ɛyɛ wadwonsɔ agu saa adeɛ mu. a Bɛrima yi so bɛn na kura ba. bɛn na metɔ kɔ fie no. na wadwo nso adeɛ agu na adeɛ kye a na wafa adeɛ nti ɛna ɔbɛhu sɛ siwa na wagyiga no wo nso wato mu wo nso ei maa ei ei maame deɛ kɔsie nkɔsie o na ne papa yi mu busaa ne ho asɛm. Papa no yɛafrɛ no sɛsi yɛ yi ɛna mese yɛbɛfrɛ no na ɔmmɔ ɔnka deɛ ɔwɔ ma yɛntie. Wogyina so frɛ no ɛ. Nti my lady eh maame no yɛnka nokorɛ bi nkyerɛ nnipa. Ɛduru baabi a, awadeɛ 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 awadeɛ, my lady, ɛduru baabi a ɛyɛ nsɛm pii. Wo ba no no, ɛda no, sɛ wawu koraa no a, akwadaa yi wɔwɔ kyɛfa wɔ w'agyapadeɛ mu. Gye sɛ woyɛ will na ayi ne din firi mu. Nokwasɛm. Gye sɛ woyɛ will yi ne din firi mu. Enti deɛn na ɛbɛsi? Ɛyɛ kasa. Wobɛtumi afrɛ no de no atena ase. Papa no aba ahoma no so. Wobɛtumi afrɛ ne na kasa. Na papa no ɔtaa ne yere n'akyi o. Ah. Ɔtaa ne yere n'akyi. Sɛmfo a papa maame no di no. Ae, sɛ krakye bɛtu ɔne suban bi sɛ maame no abɔ ne kwaadu bebree akyerɛ papa no nti. Ɛde ɛkɔ. Hello. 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 Ɛgya adanse ma ha yi. Yɛ na maame. Mepaakyɛw, yɛfrɛ me wɔ hene ni, mewɔ Sompa TV so. Mm. Na wo ba Joe na ɛde asɛm bi bɛtoo yɛn yɛnim sɛ ne maame sɛ wɔma ne nwura fie hɔ, wɔma ne nkɔ yɛ ane so, wɔma ne nnwale adwaayɛ, ɛne ɔbɛboro nsɛm so bebree na suhyɛfa yɛ mu yɛ nti no, ɛnɛ yɛtu nipa ma yɛkɔɔ hɔ. Wo yere no nso ka nsɛm bebree sɛ akɔdaa yi, wɔmpɛ berɛ. Wɔnnɔ a wɔnnɔ, wɔmpam a wɔmpam, ne deɛ ara ne sɛ ɛmma adie. Adekyee biara de ɔbaa foforɔ bɛba dan mu abɛdi no. Enti deɛ wɔreyɛ no, ɛboro so, na sɛbe wonum atopa bua, wonum mu nkyɛ wo se a, wabu atopa wo wo. Eti yɛde akeka bi akyerɛ no paa. Na ɛno na yɛbisa sɛ, ɛyɛ dɛn ne yɛn nso a ɔyɛ w'asene mu ba? Ɔno nso wɔ ne papa fie mu kyɛfa. Eti wosɔ mu sɛn akɔdaa yi? Ma, uh, waka mate. Na yɛka sɛ akɔdaa no, ah. mekasɛ na mekasɛ na meba no na ɛkyɛ kakra ɛna ɔbɛtena a mema no bɛtena mema no dan baako wɔ hɔ. Na dan nso no efie no plɔt metoo mmienu ɛna mede wei ɛyɛ ɛɛ ɛyɛ ɔba panyin ne deɛ ɛna ketewa nso so ɛyɛ ne deɛ ɛna mafrɛ wo sɛ nti bra bɛtena ho maame mesi ne ka na sɛ akɔda bɛtena memmɔ n'akyiri o ɔbɛtena obusa nso ma me sɛ saa mmerɛ na ɛsoro koraa menyɛe Efie hɔ tiafi bisa ɛdeɛ pa na sɛ me koraa no wapesa m'ataadeɛ koraa daa. Ebie ne ho a wɔyɛ no wɔ fie hɔ. Na adeɛ ɔyɛ sɛ ɛnɛ ɔde ɔbɛda 2 o'clock mentwa ntonto nso 2 o'clock na wasɔre 2 o'clock na mɛ ɔno meka kyerɛ ɔmaame a ɔmaame sɛ ane saa na ateɛ. Ɛnna nnansa yi, me ba panyin ne ne yere nneɛma, ɔkɔfaa mma yi bɛtoo adan hɔ. Ɔno koraa mɛda hɔ, m'adwene na ɛbɛdaa hɔ. Ɛnna nneɛma ebewie no nyinaa. Yɛfa asɛm kɔɔ police station na asɛm ase no no, ɛnyɛ sɛ obi na afɔ no, na mmom no, efie deɛ mo ɔmo ne nna so sɛ me na mede Mede ama me yere de ne no bɛtena hɔ, mede no bɔɔ berɛ nyinaa, mede ama no dada, na mmom mentumi mma no mma nti ma ɛnna abɔntene. Nti na mesɛ wɔmmɛtena hɔ no. Wode fie no ama wo yere no dada nti wo ba no ɔnni kyɛfa wɔ wo dan wo fie no a wasie no mu. Sɛdeɛ ne panyin deɛ mede yɛ krataa no panyin no nti ɔba a ɔno ɔtu kwan. Deɛ watu kwan no na wode ne din ayɛ krataa. Wosɛ. Wosɛ wo ba panin no na wode ne din ayɛ krataa. Ne me ba paa wɔ panyin no. Na wode ayɛ krataa a eti wei ne deɛ ɔno nso ɔnyɛ wo ba anaa? Wosɛ. Wei no Joe no ɔno nso ɔnyɛ wo ba. Wosɛ ɔna hene. Mesi Joe yi ɔno nso ɔnyɛ wo ba bi anaa? Wosɛ ɔyɛ dɛ mente meyare o mente mentumi kasa dene. Ɛgya e ɛgya adansie eti sɛ sɛ saa wo fie hɔ no wo ba wei no wosɛ mo ɔma hɔ bie mu anaa? Wosi na mmaa no deɛ. Wosi mu ɔma fie hɔ bie mu anaa? Polisifoɔ kura hwehwɛ no apɛ n'akyɛ no na wɔn bɛwie no wɔn pɛ no. Polisifoɔ apɛ n'akyɛ no sɛ wayɛ deɛ a yɛpɛ n'akyɛ no. Ɛna me kura nso no meyare dɛ yi no kura no ɔmfiri mu sɛ sɛ papa ho te sɛ ɛdan na baabi obusa fie na obusa busa mu na sɛ wafrɛ m kura busa me a Asɛm si yɛ koraa no mefrɛ ɔmaa mekɔ no maame Papa yi, papa adansie, papa adansie, papa adansie, yɛpɛ sɛ yɛte firi w'ano sɛ ebi a ɛdan no wo ba no ɔnka ho mo ɔma hɔ biem na akwadaa no nkɔpɛ baabi ntena na ɔbɛyi ne nneɛma so wobɛ ɔwɔ kyɛfa nso a so ɔno nso ne papa fie ɔtumi tena hɔ bia ma yɛ wo. Medi deɛ woka no. Ɛgya adansie, ɛgya adansie, ti asɛm na me ne wo ka no. Tie me yie paa. Wote me nka? Hello? Metie o. Me se, wo ba yi, seesei efie hɔ no, sɛ dan no womfa mma no a, ka kyerɛ yɛn na ɔnkɔyi ne nneɛma. Sɛ wode bɛma no nso a. Ɛna mɛtumi wɔ so tumi ana meboa. Eti hwan na ɛwɔ dan no so tumi? Sɛ mede ka mede kura mede ka ka nkyerɛ ɔmaame sɛ mebɔ ɔmaame no amane ansa na mema no abɛpie hɔ. Enti seesei wo ba no, wonni daa ne so tumi, nti wo yere sɛ wɔne no ntena fie o, nti saa na ɛbɛkɔ no, meboa? Ti o, me me yare. Papa, ɛntumi nhyehyɛ wo so. Why? Aberanteɛ, asɛm wei ɛda hɔ. Papa no mpɛ sɛ wobɛkɔ fie hɔ. Ɔde dan no ama ne yere. Wɔ so ɔde ama ne ba. Enti bi deɛ na meka kyerɛ no, tu hɔ. Tu hɔ na kɔpɛ wo dan na yɛnhwɛ deɛ ewiase. Obi nim deɛ ɔbɛhu obi ɔkyena. Na deɛ ɔte Dubai na wɔde wɔn ani ato no so no, bi kora wo ne Nyame bɛpagya wo. Sɛ Nyame nhyira nipa no dwo, ɛnyɛ mmere tenten bi o, ɛyɛ sɛi. Eti gye yɛte sɛ wo ni papa, sɛ wobɛtie me ɛfiri nnɛ. Yɛ wo ho sɛ wo ni papa na wɔne ne yere no a atwa abɛde no, wɔn mfa nanso kɔ baabi because deɛ papa no yɛ no, ne ho kora yɛ me nwanwa. Kasa. Ah. Light na wadi kan baa sei no, menya no ade abɛka me deɛ no, ɛnka fie afoɔ deɛ no ho. Ɛduru bosome kwan na sɛ wonni sika a, wo nua no, wo bra no, mɛtua ama wo. Yoo. Na mekɔhyɛɛ no die. Ɔno ara na ɔkaa sɛ ɔkɔpɛ obi kɔ na abɛyɛ ama me. Mekɔhyɛɛ no die, mete hɔ mmerɛ anɔpa, mesɔre a metumi kɔ ne nkyɛn. Na sɛ ɔno deɛ, wo nua no deɛ nka ɔyɛ kama. Ɔyɛ kuo a me ne no didi nkɔmmɔ. Oh. Ankyɛ na maame kɔka kyerɛ no sɛ, me ne no firi fie hɔ a, megya TV, light, fan, ɛnwom. Wɔretua ma wo no nti. Ei! Nso sɛ ne yere koraa bɛdi adanseɛ a, na ɛtɔ da a, metumi kɔ sɛ bra, ebia 2 weeks ni bra manya 50 bi ogye ɛyɛ a na adатɔ bi agu so. Ɔsɛ ogye ogye agya gya ma me nhaw saa. Ɛkɔ mia me. Eti wo nua no otu kwan na ne ne ntɛm te sɛn? Ɛyi na maame no so nti na ne nkasa mu. Mmerɛ bi me bra ne ka sɛ nkɔpɛ kra menya kraman a n'ani gye nka ɔpɛ. Na maame yɛ dɛ madamfo bi yɛ dɛ ɛde ɛwo ma nkɔtɔɔ nkra metɔn sɛ bɛyɛ 3 metɔn bɛyɛ 70 cedis. Metɔe na mede no baa fie hɔnom anwummerɛ. Ɔno nso na ɔkyerɛ adeɛ. Ɔwɔ ase na ɔkyerɛ adeɛ. Nti anɔpa no ɔgyaa hɔ kɔe. Anɔpa no a maame no bɛhuu kraman no, na me nso na mewɔ dɛm. Ɛna ɔyɛ dede, hwan na akɔfa kraman ba fie ha? Hwan na akɔfa no mpie sɛ mɔmii? Me na mede baeɛ o. Ka mekyɛm koraa sɛ ne ba no mpo na ɛse sei. Me ara na mede baeɛ na mempɛ kraman biara wɔ fie ha. Mefa kraman no kɔ. Mefa kraman no firi ha. Nti anwummerɛ na mekyee no kɔkyerɛɛ obi sɛ nipa no mfa. Nti anwummerɛ a me bra no bae na ɔfrɛɛ me sɛ ah waba o. Na meyɛɛ sɛ ne na mede kraman no bɛba Na na wokyerɛɛ ɔwɛn. ne mu. Na me nso mebaa mɔmii sɛ ɔmpɛ. Nti ɔmaa no ɔse oh dabi ɔnka aka kyerɛ me. Na deɛ bi wu next time bi ma a na waka akyerɛ me. Bi wu me nkɔtɔ brɛ na ade kyee anɔpa a maame ne kraman na edi agorɔ fie a ɔto ne din nyinaa. Hey, ɔfa King George yɛ na ɛnyɛ.